Ntrama TV. Yes, so.
Jame. I am Yahua. I am a fair. I am a NG. I will at the fair will be all happy at the Abadume and yes, your mind. I don't want my son or Odeneho Cassini. I say, I ain't a legit, I ain't a who Sabria Woody and a pretty day, and I say, Nafi a day,
ni nananom ani nti efiri sɛ do ukrum abɛta dachi amodi sa afidi de naso ani age afise ya ena me baye Sure. me ba mi raka say ne japade na wo asanteman so no sure me hwɛ so sure na me mbɔ ho ban Sure. Odeneho sɛ abra ɔba no yura ɛyɛ utumfoɔ ɛde tu n'anim sɛ ɛyɛ ne japade a ɛwɔ kodua mu ɔmo mɔdana na ɔmo ho ban ɛyɛ tete ɛna mantuo num ehie mu wɔ amanfo bojawe Sure. ay ben asanteman so Sure. sure Odeneho sɛ epritete ɛna amantuo num ehia wo bodare ama omo ɛyɛ nkabomu nana numapau emre so Nana Numapo, Nana Udikai, the Paris. mampon Hene dwaben kumawu sure kwamai aneye kumase sure enyina bae Sure. ene yebo po Sure. say ye ne intim jakari sure entumi enzumbio sure Say your name, okay. Or sister Adreno. Nana Mampong, Santini for Hene, and what be shared with the issue. Nana Yabe, or Nana Sunyahini, Kwamaya, Kane, and Naya Kumasi, Sama Hini, and the Shia won't go Jarek, and Nana for Hene as so. And my bosom said, Konya, Nana Tim Jakari, then Sahine. What the Indian swallow, Paris, Yanin and Champion, and Pat Asante, the Osia, and then Asante, Yanni, a farm with the inti asumia asanteman so sure eye ekro anase japade a awo se ye hwɛ na ye bɔ ho ban na ye hwɛ so yi sure The same Asante Manso, a Pokesie, a Japadia Cassia, or Tumfo, Tico so, Sabe, a Japadia, a Dana Kuma so, and Untibra, Odeneho, Nana Kusi or Ntrama of Baby, or Can was Subium said, Walk on Asante, a Japadia, Crack never home fine, and Pap or also of your say, I abɔ ho ban dua nua se se yo mo ko ha obie ne ho no mɔkɔ biom obie no kom ɛkɔdɔ anase okotwa nnua ɛwɔ asanteman so Junadia what did you have by fire no bending? Obeduru Yama, one Tiantna, or share Papua and Tim Papua, so I didn't find for my Kukasa quite Pokesia, who a Gravia, and I'm not to super letting in Saturday, Amophobia, then you were a Piaget Frano, walking over there. And Cophobia, not said a dear penny of fire, won't be a woman flow or Ponuna, while the at home, I'm a name, I have a query and more open and every evening, and you walk out with me. amamre ene amane ɛwɔ Essumegyaman nyina efiri masotano nyina na yakɔhɔ akɔtetrem asanteman so akɔkɔyɛ amamre ni nyina Because Amania ni Amamra obeto yo nana no share the nsa efiri dompo dum kɛseɛ kɔdro subira abra ɛma sutano tetire mo wɔkale mu Amania fata so yɛ wo bia wayɛ ogura ho boa so so ade kɛseɛ mo amuni nchido no ɔboa no wabɛyɛ sɛ yɛhwɛ baabi a ti sese ya zo me ba yɛ na yɛ mfuturo nko a zo ya bo dai sabe mo amuni ba sumia dada no apanda da enu no na nka ha eye mfuturo na anu ya wo ba ye ya wo se wontina mo hwɛ de ahimfie sabe ya ne ya wa mansi ha de munim asiesi a wa ye wa ha enu no ogusu a sabe nipa bi a aya akokɔ ye bo anu o mu hwiti a mo beti wo fidia so ye sin kɔfo bi wo la Odeneho to apa himfie ho ba ya kɔbu agusu o de si efi ani pure match we bi da
eno ne asema ewo ho Jean. mutie na mo hwe botaya eda yanimi a Jean. ya to ni din say fostering strong relationship in amanse Jean. Was it Samutie ni awaka bedure na wo ni awo yokro no so a what do you say wo pe nkabo mu ni ayonkufa kese na amanse amanya ye kabo mu ya amanse ye ntam amedi aso asante manso se wo hwa ufo asumnya ha 30 minutes no aduru kumase uko Cape Costa ekwanwa uko wasia uko krankra enche no aduru enam ba bia asumnya anasa amanse titiri ye wo no what can be said Samuhe amanse ya oduma kuma ema ye na hanu ebe chichiri ya ya wo kwai no ififipe so there ko boasi kumasi Cape Coast any Ghana fana baby a enche nwo enti ya wo man no ififipe we kire se ampa o man na se eni asum ya ha amanse asantemanso na nanu firi ha ene ko ye se na nanu baby aba dey ye ti se the homecoming ye nanam so ache ade kese Izo efa agudie Izo insuo oda eni insuo bebre wa asumnya ene amanse ha kwaye asase kama ai betumi di yaye efu nyina bi ewo ha oba ade nso ade abro wa hira yen ache yade efom agudie asasi su no baye kwaye enua asutin asabe mpatade nyama huduo wo mu yaka ni se nananum baye nkabo mu na ye ni abinfo adi kita ho na nia esese ye fasa akwari so abefo kwaso ni etiri ye ye puntro eme ma ne nanam nya ho faso oguso me kan enye galamse asem na me galamse de ebi ensi asumnya man asase so da wo si we subie wo say o kan no nya galamse ya na amasabi nkofo kroso nsu ya ye ba mu po ene ye mo wa ye mo akọcha na akọkere wo ka abefo kwaya tepa ai obuasi ni ya me bi wo ba tini eye bia mo man Ghana ye nya ho mfaso a abo o no bia amra o man eno na disua said ya akata for ni karakaye ehun ni die le kura no esa pepe no eyo na galamse die wo ka se sumya me mu die so bia ye bi ba bi e twam anye ni perisua bi perisu die bi si na esi so enam senti no insasi ni nyina no ye de ahihye ehemfo no bi ensa ni senti wonu ni be mo ade wa chiche en insasi kronu ya chiche ni mpanifuo bi nsa se ye nhwe ni adikrofo no ni emo ho ban so obi ti bibi wo ba bia you see something say something what ti bibi hu bibi abeka won ni njo obema abai wo mo abambo fo ahweso aso ati na de ese ya yo anybody no into hena o ye galamse anase ye galamse wo upep ukroso no na je say wonso no o ye galamse ni bi enunti wo say sa ohini bi konasofo bi ukura awuda no okura awutiso sa galamse ni bi ko ha wonu obedi ka so mu ansa na branti ebuwe mo oro ya kwachi won efiri se wo ti kuro na so no se wuni mo bia obi ntimi sa ho e me se ponu e me ye sa de tinananum we ye kokobo sonko mo sempa efe se ne due be mfie aduonum ni yenya aman hene kukudam mamponhene anase bonsu bedawase bide ni die maw be chiraw benye nkwache benyina che na dia som asanteman na Ghana so ayeye wase ya me fe ye ni so se be mfie aduonum achini amanse yenya aman hene kukudam kani odma ko ba na nanu ha asie bra ye ni sabide ntira ehie ni e no so bia
and then ya kwani mu ninkan said Nana say bo su sabe o te bi te so Nana ni amadi bo a wa ye e dia ma santima me bia so onu na na Kusi so dia Essumegyaman so e ye na ni so Nana odase o sra wo duma nkuma so ma ni kira wo di wo mu na fa wo ni dia ni unyansa e bo Essumegyaman ni asantima ni to kana Eduanafo a ye wa ha nyina Nana Tepa Nana Kumawu Abompata Agogo a mo ntina mo be kan ye ho no ye da mo nyina ase se mutumi tu kwan e ba Essumegyaman ha abeboan yen ama Essumegyaman ayefe sa no ko so kan se onuanu mo abusua mo ba bia na man titru Nana Tepa man Hene Bompata man Hene Agogo man Hene Kumawu man Hene ebia na man mo a one casabre a man Ntrama mpa wo tu won apempo ma wo mu ba ye eye ni fe ye na wo ade kase se dwumadi e ti se mo ase bre ni adaje mo ba di mo ni mo nyam abeta chi ama aye krabe o di ma se bre yen ka entimi nja kuntan sin film we go kuntan se de eye mia mi di mama di me de mentemi ho ene baaye eno mutu koye ko chinchin but osa betra no betra mechi ha ya e wo kuntanse Nana kuntanse ma hene da wase ye ahwahoa se won so ene wa be kan yo ho ha o se o mai Nana no ehia ye moa ye fa asida kese nkan ema onia Nana kuntanse se Nana enso bi na ni onyam edom ahinye wa bekira manuel ni amamere ede apo adubedi Nana oyim se wa ba wudiem ayese sebe wo twa die ne frato kwa mu emu aneda Nana edwase debre adofo amino mo ko school eni omo a omo ba ye nyina obia medamase achedie abondi ba ye kakra mu hu ye no se bibito sina o de mo fanchen ba mo ana mo be boan am yetumi atenetene no ama na yeye na se dachi bi yesan ya de fofora yansan antimbio sa no ko so kan se na yo nkofo enuanu a wonu wo school free senior high school elementary school of mines eni bia wa ye adwuma enne dai mo aba abehye na mu na mo ya chede asonko aba o de ma se bebre woni se be nipa etuture mu ga bi betosi enso mo fan cheden se wo a wo ba ye wo fam ye sie ye bi entini anya wo an ye be ye usa wo be ye ni se fache echina ye fre wo atu ye ka na sa ba bo ye wo ma ye no e da ya kuma so ye ni aso ni twato Essumegyaman dehye enkeka mabunu ye hwe hu su ye nkora nyinsen ana teenage pregnancy have bone aye no American weed aye no any chacha ye ntwe hu firi ho na ye mpe adwuma nsua if is a bedroom baby no na adwuma ba na ye hwehwe omo wo ho nimdie abeye sa no ka Essumegyaman buru maba awa nantie na na se wasramu odi nyamidi sramu mu amotiti abontin so mu amotu chacha mu abonsanta yi mu twinu ma ya sabe odi ade abo ko ho na mu nam na mo keka resense afuo no mu nya na mu bedu na bedu sua enche duma beba eduma beba ni e wo ma wo hu ni dia na wa dum bibi na wa ni sa so sa na ada go temu a ku nya bi ndo sabe wa fam die kakira wo weti ni no na fa bua sabe mu amati atena se achia mi ndo mi ahwe no so mu nyina mu fa do e be bodom ni nyina ye e be Essumegyaman fa ni tu na pemfla Essumegyaman kwere efie dwonum ye ti enyanka bo mu ne kuro ya nkebia ye du achi na na se osre mu nyina mu fa kuma pa na ne eso bia ye di kwa ma ne ye no mu so e me ye nyina ye yo me mame ene me papa ene me yere ida mu nyina ase
Some of them me home. Emma, a Jumadi, a year for fair. Mamuna, Afishapa. Or say, what is the castle for Yano? Seven or Mammy, and Napa. What did Napa? A tiny betchin. A jar, what one to a tiny betchin. No can for. Again, I'm who are yes, and then we were pushing on what we dread in the day, again, effect. We are all can say, Yamin Shabu, who caution time that you can follow more. A bushia, a beer, a bushia, or demu, a beer, a bushia, or demu, a beer, a bushia, a ground go, will be our nano, and you'll feel by what the shop of them teach you. One marketing answer for the Asida Emma. To shop tower, one of Bushia, one market to go for a Suya, Munia, Cabo, Yako, a Diana, Yanni Yako, a Diana Chia Brani, and Susurienda, Yanga, Yanti, Suya Mine, Nana Mohila, Jemo, that's a glass of Babas, and I'm carrying a couple of the what am I saying? Oh,
Ntrama TV and a video in Casanya Mamo Sabre, Odeneho, Kusi Ntrama, out of the kind, and not Essumegyaman, Hene, Essumegyaman, Hene, Okyere, Diana PCA, but the Nasia, Jumadicasia, Flacunya, Afriba Kunin Fabre, a chairman of the animal, and I say, na pramu rempasedo sabro hina kunya eba prepre munyina edeba enedai sabro yewra wanam tiba pre entahera etio edia safra no entahera edia ni munye chese wa hene eda pakema awaba and what you know the CEOs of Ntrama TV and radio ata very much can penny Ntrama TV. Yes, somos.